Bolingo hɔ na kyɛ sɛ wia ya toa so na de no ho nsɛnsɛm no ya sa Kabea ka ho na Bolingo me jiri sɛ mun na mun pomu ye sabri Adeyɛ to Adeyɛ na enra ene ya Adeyɛ dwoada ene Adeyɛ dwoada ti ene Twi Adesua brɛ ne de fa he ene nso Twi Adesua brɛ no ye betoa Adeyɛ Kabea eno so na wotwe a etwa mu no ye ne atifo esusu Adeyɛ nsɛm a ewo Twi mu no ho na ye hyase sɛ ye de Kabea ahodo no edi dwuma nti ene so ye betoa so sɛ de ye hwɛ twem Kabea ewo na wotwe etwa mu no ene so ye be hwɛ Kabea foforo a ewo Twi no mo memenenda no ye ne wuhyiae de emu akiri brɛ wo nti susu ne ye ne na wotwe no mu nyinaa ho na wotwe nso sɛ wode wadwen edi akiri a obenya adesua no so mfaso na se hyia Nyankopɔn adom memenenda na se ye emu akiri na yatumi akaka ye ho ene Kabea ye bɛka ho asɛm ɛwɔ Adeyɛ nsɛm no ɛyɛ mprempren anaasɛ daa Kabea mprempren ana daa Kabea ye ka mprempren anaasɛ daa Kabea sɛ yefa Adeyɛ asɛm bi na sɛ Adeyɛ asɛm no si hɔ na Adeyɛ asɛm no eni nsianimu ana nsiakyire bia ɛwɔ mprempren ana daa Kabea mu enti ye ka nsianimu ne nsiakyire a sɛ yefa asɛmfoa bi te sɛ kua ye edin anaasɛ Adeyɛ nanso sɛ mede fo ebebata kua no ho a ɛsesa Adeyɛ asɛm no ma ebɛyɛ nipa enti te sɛ bi a kuafo enti fo no nti ebɛyɛ nipa te sɛ bi a okuani o na esi kua n'anim no ebɛyɛ nsianimu enti sɛ yefa Adeyɛ asɛm bi te sɛ kɔ na sɛ nsianimu ana nsiakyire bia mata ho a sa Adeyɛ asɛm no ɛwɔ mprempren anaasɛ daa Kabea mu enti yɛbɛma Adeyɛ asɛm ahodo binom a ɛwɔ mprempren anaasɛ daa Kabea mu ho hwɛso na wahwɛ sɛ wo nso wobɛtumi ama nhwɛso binom ade akyira ana ansa na yɛbɛma nhwɛso no na yɛka kyerɛw sɛ dwumadie yi Ɛfiri Bolingo Consult asoɔyɛ na Bolingo Consult dwumadie no sɛ wayɛ sini bi na wopɛ sɛ yɛntwerɛ sini no mu nsɛm engu sini no ase sɛ de bɛyɛ atiefoɔ ebetumi atie sini no mu nsɛm na wakenkan emu nsɛm so a ɛno nso yɛbɛyɛ ama wo sɛ wowɔ nsɛm bi a wopɛ sɛ wonkyerɛ ase nkɔ kasa biaa mu kasa biaa wonim bi a wopɛ sɛ wonkyerɛ wo nsɛm ase nkɔ mu no ɛno so wode ba Bolingo Consult a yɛbɛyɛ ama wo yɛwɔ mfidie ne nnipa a wɔnim deɛ kɔ akyiri a wɔboa ma dwumadi a yɛyɛ nyinaa ɛkɔ animu na ɛtu mpɔmpaa nso afei nso sɛ bi a wɔ dwumadie bi anaasɛ sini bi a wopɛ sɛ wokeka bom na woyɛ ne tententen baako nea wɔfrɛ no documentaries no nso a ɛno so Bolingo Consult yɛ ne nyinaa sɛ wopɛ Twi ne fante ho nsɛm a yɛ adesua nsɛm ne amammerɛ ho nsɛm a ɛyɛ korɔgyen akenkan ne saa bere a abɛɛfo nimdeɛ atu mpɔn yi a ɛneɛ deɛ wohia no sɛ wobɛkɔ akannews.com akannews.com yɛ website a ɛdi nkan a ɛde Twi ne fante nko a na ɛdi dwuma wɔ hɔ nti sɛ wokɔ hɔ a wobɛnya nsɛm a ɛyɛ anigyesɛm adesua ne amammerɛ ho nsɛm akenkan ɛwɔ hɔ nso sɛ wopɛ sɛ wo ne Bolingo Consult di nkitaho a wofa wo phone anaasɛ wo computer na wakɔ www.bolingoconsult.com www.bolingoconsult.com na wobɛtumi ne yɛn adi nkitaho afei nso wobɛtumi afrɛ yɛn wɔ saa nɔma yi so sɛ wopɛ sɛ wo ne Bolingo Consult di nkitaho a frɛ yɛn ɛwɔ saa nɔma yi so nɔma ne yɛ 0502 960 485 0502 960 485 na wo ne Bolingo Consult ɛni nkitaho afei ma yɛnkɔ adesua no so yɛka sɛ yɛbɛhwɛ mprempren Kabea ɛna medi kanka sɛ yɛka sɛ Adeyɛ asɛm bi wɔ mprempren Kabea na daa Kabea mu a deɛ kyerɛ ne sɛ saa Adeyɛ asɛm no ɛkɔ so seesei bra yɛka sɛ ɛkɔ so kyerɛ sɛ yɛyɛ anaasɛ saa Adeyɛ asɛm no yɛ Adeyɛ asɛm a ne yɛ no enya mma awie anaasɛ yɛkɔ so yɛ ne daa enti sɛ mema nhwɛso a kofi kɔ sukuu da biara
Kofi kɔ sukuu da biara no kɔ ne adeɛ asɛm no kɔ no kyerɛ sɛ sukuu a Kofi kɔ no enya ma awie ɛnɛ Kofi bɛkɔ sukuu Nyankopɔn yɛ adom a ɔkyena nso obetumi akɔ sukuu next week Nyankopɔn yɛ adom a obetumi akɔ sukuu bosome foforɔ a yɛbɛsim no so Kofi betumi akɔ sukuu nti kɔ a ɛwɔ saa ɔkasamu no mu no yɛ adeɛ asɛm a ɛwɔ mprempren anaasɛ daa Kabea mu mmɔfra su yɛkasa mmɔfra su a adeɛ asɛm no yɛ su saa adeɛ asɛm no ɛnya ma awieɛ ɛkɔ so egu so akɔ so nti sɛ abɔfra bi wɔ hɔ ɛnɛ obetumi asu anɔpɛ yɛ awia obetumi asu adeɛ kye a obetumi asu edi na awɔtwe a obetumi asu nti mmɔfra su no kyerɛ sɛ adeɛ asɛm a yɛka ho asɛm no ɛyɛ daa anaasɛ mprempren a yɛka sɛ ɛkɔ so nipa yare sɛ yɛdidi nko adeɛ ɛtɔ da honam mu nyɛ nti nipa betumi ayare nti nipa yare no kyerɛ sɛ ɛnɛ nipa betumi ayare adekyea nipa betumi ayare da foforɔ nso nipa betumi ayare nti ebibi a ɛkɔ so daa nti weinom ne nhwɛsoɔ ahodoɔ binom a ɛwɔ mprempren anaa daa Kabea mu a mepɛ sɛ meka ho asɛm megya ama ɔpani ɔsɛe na ɔno so ama yɛn mprempren anaasɛ daa Kabea ho nhwɛsoɔ binom a ɔno nso nim daa Kabea nhwɛsoɔ no a ɛwɔ hɔ no ebi ne hwɛ sɛ woka hwɛ a ɔhu sɛ nsianimu biara nsianimu nsiakyerɛ biara nso nsiakyerɛ ebi nso ne kenkan hunu foro di kɔ bra dwene nneɛma a yɛfrɛ no sɛ adeɛ sɛm a biribiara nsi animu anaa akyire no sɛdeɛ aka no na kyerɛ sɛ ɛyɛ mprempren Kabea abɔ mprempren Kabea mu nti sɛ yɛkɔ so a ebi ne sɔre nti woka sɛ anɔpa biara mesɔre kyerɛ sɛ ɔkyena nso wobɛtumi asɔre ɛyɛ adeɛ a ɛnsiiɛ na ɛyɛ adeɛ nso so a ɛkɔ so da biara ɛna dɔ kyerɛ sɛ wafa sekan na wodɔ anaasɛ asɔ na wodɔ tutu fam ebi a wosi dan wohoro nneɛma wodwiri ɛdan bi aguo anaasɛ biribi aguo dua sɛ wodua adeɛ noa sɛ wonoa aduane nti saa nsɛmfua no nyinaa ɛyɛ ɔkasamu ɛyɛ adeɛsɛm a ɛwɔ mprempren Kabea mu ɛda wase paa ne nkyɛkyerɛmu ɔrɔ ɔsɛe ɛndeɛ hwɛ saa ɔkasamu yi dwoada ne yɛwada biara yɛsua twi wɔ ɔpemsoɔ 104.7 FM so saa ɔkasamu yi adeɛ asɛm a ɛwɔ mu ɛyɛ sua na sua no yɛhu sɛ ɛyɛ biribi a ɛkɔ so nti dwoada ne yɛwada biara ɛyɛ adeɛ asɛm a ɛkɔ so nhwɛsoɔ foforɔ owia pue anɔpa biara no adeɛ asɛm a ɛwɔ mu yɛ pue na pue no yɛ adeɛ asɛm a ɛkɔ so anɔpa biara ɛkyerɛ sɛ ɛna anɔpa yi ɛkɔ so Onyankopɔn yɛ adom a wɔkyena anɔpa ɛbɛkɔ so na wɔtwe a yɛbɛsim no so anɔpa biara ɛbɛkɔ so nti kyerɛ sɛ saa adeɛ asɛm no yɛ daa Kabea anaasɛ mprempren Kabea owura kwadwofo so to nnwom adeɛ asɛm no yɛ to nnwom no kyerɛ sɛ bere biara ɛkɔ so anaasɛ da biara ɛkɔ so nti ɛnɛ owura kwadwofo so bɛtumi ato nnwom ɔkyena owura kwadwofo so bɛtumi ato nnwom na wɔtwe di hɔ no owura kwadwofo so bɛtumi ato nnwom nti saa adeɛ nsɛm no yɛ adeɛ nsɛm a ɛkɔ so da biara asuafoɔ twerɛ kenkan wɔ sukuu mu adeɛ nsɛm no yɛ mmienu baako yɛ twerɛ
mienu ɛyɛ kenkan nti asuafoɔ twerɛ yɛbɛtumi de asi hɔ a asuafoɔ twerɛ no kyerɛ sɛ ɛnɛ bere biara wɔbɛtumi atwerɛ asuafoɔ kenkan no nso kyerɛ sɛ ɛnɛ bere biara adeɛ asɛm kenkan no bɛtumi akɔ so nti sɛ yɛka mprempren anaasɛ daa kabea a deɛ kyerɛ no sɛ adeɛ asɛm a yɛreka ho asɛm no ne nneyɛɛ no ma awieɛ ɛkɔ so na yɛgu so yɛ no da biara nso saa adeɛ nsɛm yi ho nhwɛsoɔ binom na yɛde kan de ama wo yi megye di sɛ yɛka sɛ ma kwan anaasɛ yɛma wo kwan sɛ wo nso ma nhwɛsoɔ a ɛsiane sɛ deɛ yɛakyerɛkyerɛ nsɛm afa nti wo nso wobɛtumi ama nhwɛsoɔ nanso ansa na ɛnɛ yɛde adesua no bɛba awieɛ no yɛka wɔ sɛ dwumadie yi firi Bolingo consort asoɛyɛ na woba Bolingo consort a dwuma a yɛdi ne sɛ yɛkyerɛ kasa se de kɔ kasa biara mu nti sɛ wɔwɔ nsɛm bi anaasɛ wɔwɔ dwumadie bi na wopɛ sɛ yɛmfa kasa bi mfa dwumadie no so ɛma wo kasa bi a wopɛ biara yɛbɛtumi de afa saa dwumadie no so ama sɛ yɛsini anaasɛ nsɛm a yɛbɔtie afei nso sɛ woayɛ sini bi na wopɛ sɛ yɛmfa sini no mu nsɛm ngu sini no ase sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ahwɛfoɔ bɛtumi ahwɛ sini no na wakenkan sini no mu nsɛm wɔ kasa biara mu nso a yɛbɛtumi ayɛ ama wo afei nso so ebi a ɔnya hɔhoɔ bi a kasa a ɔreka no ɛnyɛ twi nanso ɔrekasa no sɛ obi kyerɛ aseɛ saa berɛ no ara mu ɛba twi mu anaa kasa foforɔ mu a Bolingo consort foɔ bɛtumi aboa wo ɛno so yɛbɛyɛ ama yɛda wase paa sɛ waka yɛn ɛna afei nso sɛ bi a ɔpɛ adesua amammerɛ anigyeɛ amanyɔsɛm ho nsɛm a ɛtu mpɔn akenkan wɔtwi ne fante kasa mu saa bere a kɔ akannews.com ɛhɔ na yɛde twi ne fante kasa a ɛyɛ korɔgyee ɛdi dwuma a wobɛtumi akenkan ama wotwi na wɔfante kenkan atu mpɔn paa ɛna deɛ ɛtɔ so bio nso sɛ wopɛ sɛ wo ne Bolingo consort ɛdi nkitaho woba yɛ nasoɛyɛ a wobɛtumi akɔ www.bolingoconsort.com na wo ne yɛn adi nkitaho wɔ hɔ yɛn ho nsɛm nyinaa ɛwɔ hɔ anaasɛ wobɛtumi afrɛ yɛn wɔ saa nɔma yi so 0502 960 485 0502 960 485 wo ne Bolingo consort ɛni nkitaho na yɛbɛboa ma dwumadie bi a wodi no atumi atu mpɔn ama wo ɛnɛ nea yɛde wie yɛn adesua yi ɛyɛ ɛbɛ bi nkyerɛmu na ɛbɛ no sɛ obi mmudua nyaso aba yɛka sɛ obi mmudua nyaso aba a kyerɛ sɛ obi ntwa dua bi nto fam na saa dua no nsan nso aba ɛma no nea saa ɛbɛ no kyerɛ wɔ abrabɔ mu ne sɛ woyɛ onipa na wo ne afoforɔ ɛredi nsɛm a sɛ woanyɛ onipa no yie anaasɛ woamma wo nsɛm anyɛ yie sɛdeɛ ɛfata a mfasoɔ a ɛsɛ sɛ wonya firi afoforɔ hɔ no wontumi nya nti sɛ wopɛ sɛ obi di nokorɛ ma wo obi som wo yie obi boa wɔ biribiara mu a wo nso yɛ saa nipa no yie ɛfiri sɛ mpanin sɛ nsa kɔ na nsa aba nti obi mmudua nya so aba nea saa ɛbɛ no ɛkyerɛ no no yɛne wasusu mprempren kabea anaasɛ daa kabea ho nyankopɔn yɛ adom a yɛwada yɛne wobɛsusu ɛnsiyɛ kabea nso ho nti hwɛ yɛnim yɛwada yɛda ase sɛ ɔne yɛnhyiaeɛ wɔ ɔpemsoɔ 104.7 FM so